Onuya memo akwaba eba emergency Ghana TV suna so yo oba anansa bayiwa na wo de ope abontini adware na afensu bid sia be ya efefefe eye ahwini egugu sisi echi na bi de wa flu so for story ne fetu mfuma mi bi kana asem na nsem wo kan emu ovempai mu oduye pa ne nkonko hwe se eye spiritual marriage anansa eye den na etutu to mami asiam all who left who right asemi akakoye wonwasa yenkonkote na obanso a ebi santo aso no so de betu fu ye ankasa iwie ni nyanso na asa kire ma adwere ewachi yenkoni yenkohwe video no emra ohiye mobo we santini pachan santini abaya maninsa wo oye adwuma na me ye adwuma ba bibi nti majai they say they wajai wa na ujai ye yeyi wadi ana yeyi medi ankasa yeyi wadi ankasa esa nya ba akopɛ ne yeyi wadi debi nyuma bɛ se mu ne yeyi wadi sɛ ɔka kan wutiri mu a ɛburudu baby amekɔ bia yeyi medi baby a bɛkɔ bia o starte sɛ wo ye adwuma baby a bɛkɔ bia yeyi wadi de me famu ninti de wo famu ninti me sundaye meba so o sonda ya na me yeyi wadi afiri adwuma mu asoa sundaye na asoa bibuka yira bipipa yira obekwa adwuma mu no ya de kire o se me sundaye hu nkwala ne bi akwala na me hu no enam bone so bat ebe yi wadi saa na akoso a enti amase se wonya adwuma okay mani nsan wo wadi mfie sɛn me di 42 me ko 43 years 42 a o ko 43 wabo wo mfie a kire obi mani pa agye wachinyi sɛ nye nokore oboa baby o se me boa o se me 30 mpokura de o mo kosoro be 25 28 o ba o invest wow 42 years yankopon ye hyira wo ate o ye very natural sa na obi aka enso emem so for no crack but emem entesa okay ena wiei mawura die pa ne hawo ntia amoaba manim ha kire won semo e hawo mu na mentio masampanza kasagua be 9 years ago the 10 years nina me papa yare me sister nso wo ye ti me ma me be hwe me sister na me ko akura se ko hwe me papa enam se my hospital adwuma kakra ti minum nyoma bibre ni so ti hona na me nya adaye me hwe me papa na me hwe na almost be 1 year na me nya adaye se me so aba baako ene me papa nua baako me hu ya de me hu anse o mo daye ni mo pie dem but de mu anse me papa nsa da me kokoso ye me nufu su se wo daye ni ti wana meniti nso na papa nsa da me nufu ni su se ya ampa na mbusa anse adai mpese me bo me papa di because memodi bia mbisa anse adai no so nde onim de hu ya ne se ne nsa da so o papa o si de hu ya ne se ne nsa abeda wo no fo so but daye ni mu nso meniti ye no na ne nsa da me kokoso ye me nufu su se ya ampa na mbisa anse adai no so nde onim na mse ne daya esun ye ni na ose ne wageme so wageme uma na owu ye ne ebeye yi na sister pay dan bi ma metinem oyese ma bre panti o mon damas ti masida ne dan ti me betina dan mi wo ma be 1 year edi 1 year de kono na me hu se meda no obi ne mother sometimes me na ma shapantons ni a orogu tobo o koda ebi a washa odros e de akwa akoda enso wani bete no nipa bia ni dem ho menkwa na mete dan obeso daye no na obi ne wo da wani bete nso ne awro odros no agu nchen obi a se unhu se ye nipa se ye hwan se ye hwan unhu de obi hwan ase ti se de wunya feeling se be ma ne wo da nkasa wunya ne wo daye ni mu ana wunya ne physical obodi no daye ni mu wunya no feelings won nti na wase afo na ya wro odro senso
ne ba sa nya wa na awro de Debi. da ye ni mu no ya wo nro dross Min dane ked krada. and so beti when physical no ni awro dross Yes. to aso Ti ewo mana me se metu. Ti me kope baabi tina ansa metu. Ti mi be free baabi ana mete no. Na me da na obi ne me da no. But me ko mi kroma saa de ne ma. so obi no da ne ma Emma. Si me di mi krom be 3 months cry emma. on so hu saa da ye ni bi da But me call back to a dining room na me hu saa de no. Ti ewo mana me nye ska na me tu ye. Me kope baabi tina ansa me tu. Nti e won so be ka be 2 months ama me free won na me nya dream wo work asie green. Da ye me hu sa me ko. Me kwa na as a pan si wona me pagya pan no. Me pagya pan no. Me hu se wo work asie green. Egu pan na se. Ono a wanka me wanya me hwe. wo green Nke sie. Me pagya pan no. No ogu ase but ono a wanka me wanya me hwe. Te wana me niti na me we di free na me bompa se ya de papa bi a me dem ni se wo do ya boabo ne. Na me bompa se ade papa bi a emra se ade bone nso de a ono awurade na wonyim free ho. good Na me tam ne so na me kra ni pakro ne na me tu ho. Afi me koda baabi a me kotena ya kase go we baabi a me kotena ne nso saa ase usunsun mun na me ye bibia na yi medi adwuma no me bekọ obi me adwuma wura ne be pemasam ankasa but ebeduru akire no na ya pam me baabi asa edi akira be na yes mi hu de minya bema mi wi asa me ba bema menya na me kasa olu aye bi okura first degree owo lo mpo no oho efe saa na menya ni pakro no but obepem asama se mekọ no na asa me ohima bi ma no enso ase endi 3 months kwa menya ne bone menya ne hwe obepam ya mama yede makọ entoko bia se ye di nkomo ana ne buofu wase kokoko sometimes ase oni ni pakro ne da hwa na ase de bibia hye bi na me ho se mo hwa mic mo pagya mic ne nkosoro kakra bi mano mame se one ebi abema ebi a wanya no eda ho a we de enye da ye so bi a na bibi na fe fo wa no ben aha ase bibi na me ho se one bema ne da ho no na bibi hyehye nam wo ho me ho na adia enunu ase bibi sogu mechi se na ho no mechi ha na ye nyununu na ase de manikum de ya hye ne be fa wo ho ni wi a na bibi nyununu so asogu sisi achi esogu sisi achi saa wachiri bremu ni mu na ese wani kum na manikum aha nti wani kum a na ase edem ho ye nyununu te se de condition mu na ada no batanu de ensi wo be man ho no de me kasa me ho ye hyehye na ase bibi sogu mo de a me ko be man nchi ha na eyesa na de ye nyununu ne no de ya se mi wo fi a wo wa wo fie no na mi da mu hotumi ye physical nya da yem physical nkasa hotumi ye nyununu na mframa bi bofa ho enframa nyununu enso na mo da mo ho mitumi te sent ase ebi wa me pie na me ba no ase de obi ti dem wa onom jota na ase wi ana se asemba badabi na what de mitumi ya say Jesus se me ka Jesus na sa scent no ko e da fufuro bio different scent ebi wo ase spray bi wo ase se mi wo fie na bia scent be different scent me nam kra se me nam ana me te scent na o se nsuo bi so gu me ho nsuo ne bi tumi so gu me menum e bi so gu mase e so gu hin mase sei hunu se nsuo asogu ho so tumi se bibi nyunu asogu wase bi so ho but
on says nsuo petina esusogu ho a physical who say nsuo no bobo but we dey who say bibi asogu hu nyunu hey me ba ha kura me who say bibi asogu masum on sa he nyunu pa but mate say bibi asogu masum say hame inti ama akoso saa ma bra ba ye basa adwuma mu ye pamome be mama enyoma nyina say bibia say promise and fail be ma bie ni wa mahia na won ka so obeboa but enipa na hya obo na wa frɛ no asa wa biri ni kuru utumi nya be ma pa so obeso da ye no se odi we di machi u be kumi u be yemi se u be ma ne nso so da ya ose me ma ye ebia me be kuno me ye bonsa enyamia but de be ya ni se ni pakro ne be ko me bre intenta chichire me fani se bia me ko interview se ya obi be catch am se bia adwuma wo ho okwa ye be faw ye be interview me kama ho na be nse sa na dwo no intenta pass bibi free menim sei bitirim sei eba ensio sogu mitirim sei ya ho se bibi asententa free mitirim na be fa menim nyina na bibi intenta ne namma no ho asa chechire wano na fa wanimu nyina afemi wo ho na me ho ye nyinyi na se bibi wura me na bibi wura me ho se bibi wura wo me hu se yes me tell e fa ho he ne wura wo ebi mas me nan asese efri unan ase na efro me da se sie se nyunu no sha ase se wura wa na bod na gu ani so yes okay my hwe se bod na se gu ani so a eya wo hu se obi no abeda na na yes. kai aswa bonapel aswa wo ho we say so obi no abeda within 5 minutes me to me say my deep within 5 minutes wa bre bia na wani nkum ade nyunu no sa de na odan ko na say oda eni kum be duru me force me da se siama sa de na be yemi na first na menka batafe di ase adoso edi mechi ache bu ameda no na motia enimi di agro mempaso obeda no eno nso ye da yesum uhunu motia na wuni motia no ahunu so ye motia se ya ko school toys ni ade no na ye hwe movies uhu se ye di motia ti de ya na uhunu ya na tetete sen de omo ni ubi tiatia se empa ne so no oda me so da ye no na ase ni pakro no o sa na me da ho hwe ne sa na me da ho hwe ne sa na ko ya na ase free dan mo pie we wan se ko efri wo dan ni mu na ase pie ti ya na mbusa ho se na we di ade bu a me so da ye wo menye sika pa no na me so da ye hu se wo ada wo benya sika no me so da ye hu se wa chechire mensa wo wa ye dey a chechire mensa ada wo benya sika na wo so sa da ye yo kana mintie ibu nso a me so da na wo wa nkasa free mase epi wo wa ye dey o free mase epi wo kese kale bie wo wiase nyine bi wo no ho wo kro no no free hin na epi me hu ne tretam first one no de na nyoma eko no me hu ba bi efinti me bompa ebu se rade se on trema de kro enti sa me ye be 3 days dry fast na me hu se wo free mase ye dey epi no na me hu sa wo no na wo so trebai ase ni tia ti se gold na say black wo na uhunu se epie free wase no papa ewiase kala bia wo ne hu bi ena ni ti na yese de ni tia ti se gold sika kokko ne ho fe papa
wo wone ho ofe papa wo da ye nim ne ho ofe papa ti adade na se ma kan se ene wo we na me da ya wo ne me be da na sa na me busa me ho awo ebi wo nso a me so da na kosia asa de ye dwiri eda me dem ye dwiri wo na e de ade sa na kosia me ensa egu ho physical dayem me so da ye no na Mrs. Sequence me so da ye no na asa ekwan mu se na fun andaka black na obi ti akonwa so te say de say adaka ni no obi ti we say na men so me face ni pakro no na ni pakro de the white a bonus ni say but min twa men sa nkohwe min twa men ni nkohwe men sa be nkum so no na me hu se fun andaka black iswo na me dimriga na o mo be chi na me say no but I mean you want the cronty aside in a day eba esi so that ni pa dwago me so epe wacho afi mi enhwe sa de wudi nkan ye dry fasting na for 3 days na hu say wo bi a ne ho fe na ni ti no ayeti se gold na pia free wase no eno ne ye after dry fasting no. Yes. Okay. Also what you say what 3 times. Second one so ye den. Second one de me hu ya na say o ne da me nchen say the same one. E wo dem. Me pass. O da me nchen say. Ti me niti na me say we dey asim na urade me twitwa. Na say eni kuma say duru me. Ti de mu say aboa na ekọ. E na me ka say wo sonwa. Wosun wan kata teterete kala bia bi won ho na ni tia ti se good as o kosuru sei aboa ne ho fe enti second one ne de o mpa so no obeda wo nchen e na third one ne nso e third one nso me koye adwuma wo ba bia me pese me bo chronic no problem me dadam wa na hu sei ase nanka apaja ne ti sei ehwe me na sa aboa ne nso ofiri baby emiti da no ekọ but me hu di aboa ne wo woni mienu nyina beye okay enti wo ye after sa dry fasting na hu say we pie free wase no wo say asun bie mu hu say wase awura wase bie ma na dabi ende wa hu bio so da ye hu say awura mase bi first one to free mase ep no second one who say oda me nchen on paso a me san da bi who say oko but third one who say wa ba dem ho a o san akọ but me hu ne obeye okay beba afi ye be wuremu asan akọ ye chi arofo hwe ensem we ya ye kan sey no emfa na agro tobo o de tobo meba hwe enioma enyunu awura ne experience a ede ani kum ene mano na wada odanso a onya obi a sebe oba be ye ne ho adwuma amani bibia sei intino wa hwe obi wo ho a otumi kokofa oba eye ni wiase amane ahyase ede saade no se oyo oba na bema etumi nya akokoduro ka kire wo se ebi amasodaye na obi teme warning ewo wo ho a memfa ne sa agro eya ma wani mmere kire se ede zamnam afa me se betwe abaye yi saade na kodachi na yahwe ade bi mawura me yehwe ni sei na wote wo baabi ene efre wo ma wo kohwe o papa eho ena wo kosoro da yehunu se abusuafo mienu apie na o papa nsa da wo kokoso ono fontem na mpaniampa filigadochi wani nso te ya ampasa o papa nsa da ono fontem ewa ni woso eho na ye daye ni nyina ahyase ana
enti before say na wunya nko ukrom honka say o kwa akohwe o papa no na sa da ye basabasa na wu Debi na wu na minhu kosi say o share sa da ye sun we na se wo nufuntem ensa da nufontem de no e ho ne sha ase. Yes. Okay. Ena mene sofu bia sesi a wabaso wo Kumase menko na yi ni bida but me pese mebo ni din na anopa bia metie no ene ne bo mpa ya metie ne bo mpa ti da ku bi me ho na me sonda ye me hu nanim but na mete ne kasa se o ka che me se maame o haw ni amane na o fam no ukọ ukrom ekoye ehwa na bibi ebo me nan na mani teye etosu biom ka kira me se sa anopa me ba na me se me ko hu sofu bi me na na taxi bi ejina aye na ofre me and I'm quoting from the taxi driver. No ka kira me say na ekoso. And I'll say, I'm not just a taxi driver, I'm a pastor. But kurono me boni di amam for be hunu sisi. Okay. Me kwama o se me brother say me ko Wednesday. O mo me to anka etwa de to mok to nchene. No de ye nyoma bi ma me sa de ni be free me so. O soja. E ko port me mi gina ho. No de ade bi be share me nsem. Ma me de to ejeni ma mi gina ho ama na hyeye otu amana mienu se me nka papa ne bone engum na ode mokne ne anka etwade ni bi egum na me hwie mokne gum wie na me kata aso o ma mi nsi hohoro manim o sa ma mi nsi ko hwie gu kwan aye namu ma mi nsi ko hwie gu kwan aye namu o san ye nsuo ema yemi enu ede nsa emmoa ye nsa sedi esi nsu no wie no ma me di dware me be fie no me be ka kire madam but na sa da no ma menstruate na mo de enwunu me pa na madam fu se enye adwuma kire se wo menstruation is se bibia na me se oboa but minim but me ka se sofo na me ne bompa ye anopa no. And so deep bear 1 week na masa so daye but me hu nanim na o sa ka kire me say o haw ni amane a me kom no me ko sofu bi ho eno so me hu say bibi abebo me so daye say wo say wo ka kire o bibi mu a na bibi abebo daye bi e fa me hu bi e very important ni bibi bebo me but say me so daye afa wo ho a e be ba clear me so daye so otu kwan e bebam wo ebebam da ye bia mesu bia ebem endi bosome endi na otwe endi afe o se saadi nisi na first part me fa bible say me kan abem se me hu se bibi shen ifresru sei etiti gumisu na me compile bo tech ho baby botanical garden na so fu bi ka chem se maduma che de wo me so no eso na manhwe ya matamfo nso be doso na doso amawe enti sesi a wo hunu ne se but we dey hunu se ne pakro ntumi nje madum achede mfiri nsem atobo hwe ni sei nso wo hunu ne se saa wo no a hunu no eye saa wo ne dane nipa ne obeda na saa na me hunu na eya saa na no wo feel ni te se de nipa ne wo da no kra pa ne se unya feelings more change nipa eno ede esne nipa de no and be our experience bibia be kanokra eno no ma ho ba esne nipa de I'm telling you enti wo be sore na wo asai what say te se de o nyina afọ asia ye nsiu to de bia ya na bi gu bed so wo hu se bi wase ankasa te se de obi ne wa da wie no enti se ade na be pew ne wada emfa ho se wani kuma na wani nkum bibi nyunu ni nya ba ya na wada enu kum betu misisi oye wi a wani te ai
meneti ana me hu se eno no me so da yo e ma physical se me so da ye na wuhunu na wuhu woni beti na de krono e firi okay me ehwe ansa na ebi anwununwunu ye ne beba no ebi a o dem se wo dem a ebi a o hye atade enti ebasa se ne o ka se bi wo ho no asa o hye dross nko a etumi wuro dross no tugu nchen na o hye atade nso ende enwuro atade ne nwuro nye hwe wo famure ba be sore na o fili wa atade ni mu se ho asai na ni adade agai na fili me nwale mi chirechire unto wo se bibi enti na me bibia enye no emema dodo be sen na wo ka wani a omode wo ma no ato so ni bia san me bia wa ba me hu bia atukwan be me bia me na atene bia atukwan okojaw okonso a wontene nka omfro bio eya omo ni ujaya ansa no omako ana se onipa no be o se fasoni so but onipa mi ana me so da ya ka kire ni se na me hu onye akontuo hu nyoma paba mo beko nso omfi obio so ka kan wani a be dodo be se na aba wake be 8 enso ni nyina ankosi aga okay me yenhwe yenkoyechi say ne wo bade a it means so fa be ma eye den na sa be ma no ne wo ina enso wanfo ankosi aga uja na mi so na mi ti obi nchen na ase ye rape am fa be ma da and the 5 minutes kwent me hu se menyam but me go school no na me da boarding house madam fu bi na yes Mary nyina ya menstruate Jesus ko nyina ya menstruate but unkwa o menstruate but na hu se bibia si na de wo sa akwala no tie no ne de anye te se bi a sit na bi debi e flash ade bi kura no echeye be di be 10 years grants am family on se me ni amamfo na atena santi emema samanye mai nya o lie why uni obi tena serious pa hu se we die ebia ebetumi akowia ware da wanya bisada seni pa no tu kwan oko Holland oni ni jai ya na said the American ya oko ikro no wankra mpo wen fiu bio emema fem no wo hwa enye usuban bi na enye enti na ebia be ma bia afa wa obese agya wasi ho na emu me bia enye saade we ya wo hunu no mebo nipa kro na obeboa no okay afi yensa nko unwuma ne so adwuma wo yetwa ato a yeyi wadi no de na wo ye memo adwuma ne din ma anya hwe e ba ne san ne yeyi wadi omuso muntimi ne menye adwuma bio kopa ache okra bat na menye sika wo adwuma no sika wo ebe adwuma ne yeyi a na bibedidi hu bia e wo se meko meso dae sun be pio ibu meso da na se me pipa yira wo adwuma mu ho mehwehwa mi hu sa wiki na mo se meko wa meso da sa de kira meso da na se enkura me pe ho mastampa no obi so meso da ye hu nkura ni mienu bat ba ko ho menya issue wo ba ko ho o se me free ho sab ni pakura wo se wono nso ye taxi ni no se he's not just a taxi driver but a pastor now ni kushia ya no wo san so da ya na de on ne bompa ye no ka kire wo se efri ho ena bibi be bo wo nyane ho ada mo call ho no apart from sa neoma wo ya wo kire me se mo ye no ono adware wa na debi o ma me ko share adware bi o ka se me sapo bi san ho me mfenwale bata ho na se madwen ye fast man fast sapo na adware na me di nsuo na mom ehohoro me ho ehwiego me ho wo no na so ye efie ono ni fie e on completed building na se osi boss quarter to say na osi on osi nwie na on say ho na okudware ye no wan fa sapo na adware
no menstruate no a me dware wo debi wa ma ho wakɔ baabi akɔka saa deɛ wei ma bi a nipa na gyina so sɛ bi a mame a me nware wo da obi mfa ho nwe wo da debi mi unyame dodi bebe bi unyame na ya wokɔ baabi ba saa nso a wotumi so daye ehunu bibie mu ana emeka bibia ankyerɛ wo mfa ebi abia kora wokɔ ye ne ho akokɔ me aye paa ho asofofo de wachini so a mpaebo ya kwankyerɛ bibiri but still nyame wo ho ate edie nsunsan so bɔne na saa de we di abrɛ kana menti nim guase ne wo hawo konya be ma wo hu so obe die eye most important pa ne se onya be ma otumi hye obo mi du betu kwa mi du anadwo na obete se saa de ne beba okopadwuma no se e be fa no saa anadwo na saa de ne beba obi afra wo se be giska na dwona e beba ade e be chiama wakɔ no e beba wo frɛ nipa na ensem obe ka kyerɛ na se wo hu ne krada. Okay. Nana Yakrobia Sante, I need your contact too, cause I have a big problem. If you've not been attacked spiritually before, you will not understand certain things in life. Yeah. Spiritual attacks. Meba so menka se bi why meba so spiritual attacks wo ho and eye adwuma pa enti to de bia onfa unyame som eni agro no eya emfa usunsum musem nso ho nsem eni agro kire se nipa nye wan hwe ya obi beto ade enini bi ade kwan kro bi no de ato so na wa wo ka wutiri mu ka wadwene mu a wonye bibi ma ebia obi nka bibi mfa nto so de nyini ye pa mete me ho de menkai usana otapa abonte adware debi efie bi hayatena bi adware wo ho na wonte adware abonte debi oye emajwa no a sebe mesra meka wo si won panties e de sen ahoma so pray ya won kata so ni bia na minye bida ya wo kata so me de san demokra ewo na mato ankasa ntu panties ma abonten sa bia matena bia minya toilet mba for dining ti aboa sa di we nipa bebre nim ha ha mayo ani bebre se wa mo ase a wo hye na sebe ubesie nkankan compound voi behu no ode asemu emanipa mfa wo panti ase emanipa mfa se manipa mfa nani hu we ode nani kura behu a is either you use support na de akata ade ne so ana wo pe lanes wasi awia hata no na de lazy no asen so akata so fa ye adwuma mete compound house no ma san homa tententen ho na mi be display se me wo panties me wo bossa shorts akese emu de ye pumamu ni bi se bossa shorts ni oba ko e friend pumamu bossa shorts on de wo sha na akekere wo no akekere wo no na ye yi ni ye friend pumamu elfe na wo be hwa ma manfo ahu ze wo na awo pomam na nipa twam odiniti enam wa mo asiase saa de no munhwe ye o munhwe ye Mary o se yes o fa ye adwuma ensabo no de edonso o take corporate championship no edusa di kan o sponsor enti wonso ma na moto na be sponsor bi
And oba de achia me wa ha eja kwa me wa ha ababa we na semo a ode aba ye nemu yi ensem ba ku mienu bi ma me ma won musa na mentoa so obo yo akra me da se so era o ma me tiase onim eniema ekoso ewo wabrabo mi wate ma bona mane abona manye watimi na di komo wa wusu kwan of fast nyinsen wo kwan of fast wo bibisa oni na di komo bisa ache ebrebi na osina men omukọ enzimana na men nanti but odimi twa nsuo na omkodu kru nim na men nanti osi nsuo bi da kan but ache sabe no wanyini ana so nante but na wonante mutwa nsuo na wonante ye no so onko hoda no mo ne koya ade ho okoton nioma tina a surprise no ndi say bia na awo ho odin koje ni ba bi okosere bibi wodi ukoja ba bi sa de wonti bibi asa debi ono kro bompa etata so ye 11 krana ba ku okay afi yemra yenim o se be ma bia ba wo nchen a na okọ be ma bia ba wo nchen a na okọ wo na wo ya wo hunu obekọ a wo hu woda yesum ene bibisa won se won kasa yemu no wo si bibi bi si a adwuma e be se ya wo hu na be ma nso ba no obekọ a wo hu obekọ a ende be ye ntokwa asa kasa te bia mi hu se obekọ a se bia de be chiama na ko se mi hu se adekro ne ma beda enti ade ne no beda bia na chesa ade chia na problem wasi wo ne be ma bi ntem yes o se ebra wo ne be ma dadan ba ko ne nyina adekro ene obeda na me ne boy bi na tia onya adwuma but ebeka be 1 month amana nya adwuma no mi hu saade no okoye wa mabio wone be ma ne da ho no so adekro no so sa no be dai saade no da but mi hu saade na boy ne benya adwuma no obenya adwuma no eso obenya ama obi adie no e na ade no ne obedai be 1 week mi hu saade ne ma beda but eye ntokoko he no wa mabio ko fa ho bi foforo mesre me bi so wone be ma hia e bia ene ama saa edakoro no ano saa de na san ne wa benda pen ana de bi ebu fitre manse ko na me hu se nipa na obeboa me e bia me de masama to ne mo obeboa me na se wa hyere bo se me ye wo yaman o se me hu saa de no eza meti wase a enye continue so se bia na awotwe no aba na awotwe mienu no ana de bia na emomu ne be mate ho a ade papa bi be ba ansa na obeba no chese de ebese nyesa aha na se me nko a me wodan mu a se me ne be ma wo ho a eba me ne be ma wo ho ne ba e wo se wokọ but e bia me nso me nko a wo ho a wiki bi wa mitumi hu ni tuta na me hu sa se bibi pa bi beba ene ebebo agu ebu a me sonda na me hu se ya tro breakthrough mitumi hu sonda se ya tro breakthrough agu edan ho na chese ebre bia saa de ne beba wo nchen no abeda bia no na ebe se obi bi pa bi yes se nya bibia nyi ni ti se ne ma pa bia ebeba de a ene ema ebre bia behunu bia no se bibi pa bi ba na nso wasefo no obetupununum yes saa na etie yes okay so waka okay say okay we can do better as waka okay na waka okay a wosan e beto aso o hwe ne say waka no ho na wo waka okay waka obi ne ina ebuza asa adabi na wo kasa ensi ya na wo kan okay sa ye dey o ti sa gbo si mi so kasa akwa sorry yeso na onu ye di mi na wa o o je ma ba akopẹ me ma obiem ade no wo nko ade waka okay atie for no yina mame de oba ade ebusa no mame hwese de mi busa we ye no a wan kasa wo se wa wokro emu atwe besi sabre wa ye wadwen se enka wo benye ma na anyem no na ema ana bibi ba besei ema ohunu
nansen ya no ikosia be ma bia odimu pa o bia mi hu so obeboa na me kɔ ne ho no na meduru bra me ne be ma ehia me nyinsen menini kosia but me hu se menini hia ma metime nyinsen me son da ye no na se obi mame ade kokko ada se ye mojo se ye enwo minim afi ni 3 days time o de ma wanom onso nomoyi ma no me ye say asa da ye ni hu se ma ye okay but edi ba 3 days me hu se obi de ade ankasa so ma sisi e no so ye da ye mu asa wabie wo nam ena obi di ade so and di 1 week na me menstruate but me menstruate me hu se ade ni yiji pa ma me hu se ebia manyinsen na asai okay eya kwa ame Nana busai nana me da se sia okay di oba dia menya sure so obeka okay bio je wadunu no o swatira di okay nana ma me che na se na so waka okay sami me na me wa me platform me na me wa me platform enti waka okay ameyu uti na ye kra etiefo ate okay eya kwa me to aso okay muni aba mi say o se usi so no woni be ma bi adi mo da frada say usi so no me do nti ne e fa mo dia bi ni ensibi bi sa ni bida unye bida debi obi so nka se mam ko e bi so debi na onka se mo se wo so da ya na papa ensa da wo so o papa ka se waje wo utimi bisa o papa se de nti a wo se waje wo no me ka kire ne se da ya amasuni da ya amasuni na o se ne waje me na onim but okase onim de na omo beye me de okan ya ne se waje me de okan ya se waje adi ba o so se adi papa bi be si a uhu se bia me meti wo mi nchen me betu kwan a o bitumi so da ya hu sa adi ni na uhu na adi ba o so wotimi atu wan na mo se o pese o si ano kwan me aso fofo bebre ayeye akwantre ba still enko aso fofo na ko mo na obi antimi amwa mpacho mani nsan o yare bi wo so se bi adwene mu ana se den se bi adwene mu debi se bibia ye clear me normal pa sa wa hu so ye normal nti e ya ko check up me nyale mpo nto me nyale ade uhunu ne se 7 ya adane ne kotoko enti na obu sasa nti mi bisa sa no na dwe mu da ho me nyale kra e bo ko ba 3 years mi timbo mpa ye me da o first born no aware no one ukunu e ban se na aware no gui manwali o na fa mi no obi nete o se repu no enti wa yi ana to aso okay ono nso aka okay enti maka kire o se obo koka okay nya asam o nso akoka okay na menya odai oboy gazi eno o se na nakrobia from my point of view abaya no wo no a wo hunu wo ne daye ni mu no symbolize the devil ena kosua no a ohunu no wo ne daye ni mu nso symbolize seeds into bracket children. So from this calculation, the snake, the devil, and the X seeds or the children are equals to the seeds or the children of the devil. Inti, I think per this, I think the lady has a covenant or a connection with the devil, and that by that the devil wants to use the lady as an incubator in order to bring out his children or his agents to the world. So I suggest he must see a true man of God. Oh boy Gazi and they can see. Ono so na dream chiri mu no ono so na dream no chire ne chire se uhunu wowo ewo dayi mu a e chire bonsam ena uhunu nkosua eya aba a ebi eye nkwada enti ono kakuriti a uhunu ne se wo uhunu wowo eni nkosua no e chire se obonsam ene mma
enti ebia obey wa pambi ana connection bi aba beto ono ne otwease bi ntem ebia opeso ofa saa ba yi se ordinary agent ana ne ma eba asase su nti na ba ya na fa saa de ewe mu enti mitune fo se ohunu obi a waben opanyini bi nso atese me message na no de o se nana eye confidential ne nso kire se nse pie meboa okay bi so ohia koko astrology for no kura so anka akwa no ma o go ma bi ebi go no degree ni eyi for no e no mo je fine yeah for sociology for ni bi wate but it is a bin so ma never daba wo no hu na che nan say ye me ba me krom na ma so da hu se me nkofu bi te ho na me hu se o na me kasa asa o ye nan different colors no ni nua na o san ne ba ye no wo different na o ka ho no me hu sa asa me nkofu ni din komo na me hu se o da ba bi din se ya bat na nkofu na mo ti menim mienu me ntimi anka nkyere ho de mu yan se me nua boy ba kon de physical na ni so ehye de mu yan se o bio na me bo ni din se ni pasu me se hwe wo na me ka se de bia me te hu me dai ni kuni mam nzamboa no o divert o dim ka ba me nua na so no oye otum ne modern de mu yan se ase otum ka ko ku wo no watumi akuno na wa enye colors no ni nua no bona kokuno since then no na me hu sa da ye nenka na colors ne nso abada oba ya che me ba me krom no oku uhu se oson da ye hu se yaku colors ni nua no colors na ankasa nso abada na me hu me son da ye hu ne bio o ma bio ko 2 months o se 3 months na se bia obi ne oba ba ye yi ne nso eba na ne 3 days kra me hu ye ana drink eba but na se me bom pa nti me bo pitiri sorry wo bom pa ye kra tumi ye se eba ade nyunu ne de ne ho ba ya na me tie kra me hu se ase enye yanim ha yen enye yanim ha condition wa but me hu se asa de kro no enye yanim ha but ntimi nye ontumi nso nye yanim ha ntimi nye meti akura mo emoti akura fe akwa ya ye wo se ni moti aso osuro mfidie wo ma to challenge about us yi na nakro bia we dia mesre wa da ya ozi mi moti aso omusuro mfidie ti ye nkwa abonte nya uhunu se wa chi ye odai ase epese ba batintimi ase dia wani kum no o se mi hu sa de kro na ba mechi se ya na se enche meni be kum ti se na me ka batintimi enya ya ha nya ha enya fidie dem ha dabi okay etiefo ni adofo ni adehye ensem ha ye ho ane ye boafo oba de achia me akra mama usima no bi yo akra me da se ye nchia ye tiefo nyina me nchia keedu akra me ti keedu nka che champion keedu ebe 2 years 3 years ni mi hu ni da owo nso obo adwuma obo adwuma na no se o ka kirem se na nakro bia nyeize na meba na mse o yebra yete won ka che keedu ho se me fa da free na free me ko de yi card ko ja e free ho nyina be pem sa abiri keedu me ti keedu nka obeba enya tobo fa me birthday ni ye trick obeba ka kirem se me birthday Monday o kan za de be ye pia Edward o lanche de masuma o ada na kwa we na no pray sa masuma I sent you o lanche de pam ba mu kan di David me lanche special lunch David me lanche oh na force enti obo fire lie obeba yebenya no okay Monique nso se me kan kire so oche Monique da binding site wo so ono nso da na konwam na asem na wo tie ne kura wo hu de won kampo enti yan hwe de wo nso be kan obo yo akra ne edi nkan no yesre wo na wo tie yen aye bi dafo no fise dwumadie yi ye ne wo mu nyina na edie ye nim nsem eba ye nim hafa honhom nsem se ya no nsikura na odomfo bi adom ye se ane metumi na ma ye amamo na
wayɛ ama awura yi ade ne ho na yɛn ha ne de yɛ mpɛ de kɔfa wodwan bra kɔfa nantwie bra kɔfa yi ne bra awura ne ska oni bi yɛ de wo yɛ adanse ne yɛbɛdi ama wo sɛ ampa awura na ɔba ha no ana ɔka sei no nyame aboa nam nipa som asi so na wasa ne yadeɛ yɛ som yi yɛ adwumadie yɛ nisum bia eni asɛm wo a wobɛtumi aboa yɛ bia kwan da fam awura na meboa aha yɛ ni obia yɛ nyenyimu yɛ ni obia wobɛtumi ayɛ ama yɛ nko ade a yɛ bɛgyew na wayɛ de ama yɛ akra kakra me de ka ho yɛ sɛ ewiase sɛ yɛ bɔ wɔdefo a ana sɛ yɛ nyankopɔn hyirawo a ya na ɛma prɛko pɛ ɛhyɛ aseɛ wɔ bea bi na ya na ɔtae nso wɔ mu papapapapapapapa ɛfiri sɛ wohwɛ awura yi a wɔte wei a kakra me hunu ne bɔde kura wɔ so wɔte a wɔwɔ 42 years no ɛne ne kala na ekuta no ɛkyerɛ sɛ nyankopɔn ahyira no because nhyira no ya na ɛnte bukrom ɛnyɛ sɛ bi wɔnyɛ sika nko ɛna ahyira no obi anya 42 years wo hu na akora ɛbɛ sɛ wobɛma ne bɛ 60 ɛnso so hwɛ awura yi ɔte a ɔba akora mka sɛ SS foɔ ne bia ɔmo wi SS foforɔ no ɛnso hwɛ ɛyɛ nhyira ne bia enti no sɛ wɔsɛfoɔ no so hunu wo daakye a na ni bere wɔ so paa yenya obi a Bible mu yɛkɔ na akosia Joseph a Joseph ɔbrɛ wɔ ne nkwala abere mu saa obi a Nyankopɔn wahyɛ ne bɔ sɛ ne nua no mu nyinaa bɛkoto no wɔfa mu saa ewi aseɛ no ɛbra ankotoɔ ne baa mu no na kyerɛ sɛ wadeda afiase nyinaa sɛ Habakuk kɔhyɛ ne nkran saa wadeda afiase nyinaa enti ɛba ase ya na ya na wɔgyefoɔ no ane Nyankopɔn ti ɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa obi so na wɔnye awura yi ɛma yɛn nya nipa nyinaa ɛna nya akokoduro ɛbɛka wɔnom asɛm sɛyi nti awura ka wakoma to yɛm wate ebi kura waba ha yi ɛdendua yi a wawura mu yi kura no na ebi a Nyankopɔn nam so na wokɔ a hwan yɛ onwununwunu o hyehye o na wama bio ti akora kakra meka na mede asere yetiefo na masere otumfo Nyankopɔn so sɛ aha awura ya bɛyi ɔma ne nya ne last stop na ɔmfa so enye no akora me da ase ya ka me nana na me na ase na me nka okay bi mfa chewa nana tumi bia ni wa ase Nyankopɔn tumi na eba honhom se nsemsi a meme ne wo de ni ani ye tiefo ya na yesere mo se omo mu wa ani no yesere se de ye kanfo abaya imam me fa buro nya ho nwekra kase so do obeka kire yen ye beka nokre se wo ni ho fenti na fa kwan bia so se wo pese wo be ye na wo koda bi ye panipa wo betumi aye na yenso adi afidie so adina so adi adanse ade ahye nyame adi animonyam na wo so adwuma akoso ye be sere se obi wo mo bia wo betumi di aboa onfa mo ye nuan na de me tuaso ne se ohun se honhom no asem no yen se ye yinim na abayen ko na nim de wo fom wo ono ko na nim de wo fom e bia wo fi akompo se de wo kasa nwununwuni wona e kan wo se wo te se nwununu bi gba no o na eti ba me metene chen wo ba me nte wona nim de wo fom enti me nua ba no so omma na ho so na kotokose wo kyekira na esoa ni se nti a otu anama o de abahai na wo de abahai so de Nyankopɔn di mu nti nim se obenya na sumdwe na ɔde ne ho so na me da ase pa me nso da ase na wa hwɛ yie obɛfa nneɔma o obɛfa nneɔma wa wani na ho so nansan dressing trend bi ɛkɔ na ɛmaaya no bebre na nim sɛ saa deɛ na wɔyɔ no ebitumi de nsɛm aba dressing trend ne sɛ wobɛhu aba ya ebia wahyɛ ɛfɔm ebia eye nika ebia eye trouser atade top na ehye no na ye tietie a enkata ne funuma so hwe funuma se wo ye oba ma wo funuma honhia wo se obi wa ni bone na ode show funuma abaye yasemu nti na me bie sa ne o manketenkete so e de akere mo ode nani bone show funuma sa huhumu a wade ne nnai obetumi a connect wo obetumi nso aye wade a ebe how wo wiase onso na onim say life na wo ebisi Kumasi krodua yi mu abaya wayi ni funuma so se na papa bi teka anim maame bi tim na wonu mu asie na maame no
intentionally or unintentionally by way intentionally then nsa bo akwada yi funuma no eso oye funuma na ehyem ni bia efe na ode aboso na papa no ka kire maame ne se he awura fa akwada na de ma no o ka kire ne se awura fa akwada na de ma no ani woso attention ba ede na memfa ma no ede na maye edia na maji afiri ni wono mo amemfa ma no enso na sa maami eni akwada ne kasa kama meba enso de aboso age de waje papa ze wan fa ma na ensem a mebie so wa hade a kire wo no wan hwe ya wa wo mpe papa ne kan sa ye threat ma no no asande ne nsa no abo akwada no na funu ma ne so somje enu mu ja na okoye ombusa papa nse onka omo ye wa ankasa nutu akwada ne fo se wo sha atade a men sha atade a wa sha atade nso won sha atade wa funuma eya membie so eno ye baako mienu oba enema mo so ne wo aba ya yi oba huhumu awade no ehu me nka nko de ye abusuam me ka no de ye daily mistakes a eya ye yo nanso ye nini ho so adware eye pa eka ye ho obehwe no abaya sabe abontin dware ene ope adwaye wo ho nanso onware adwaye ehwa ye busy mama family nsuo ne mfa fikire ha ya hwe ba bia home wo bia no de wo ho nso wo ho everywhere home wo bia no de wo ho nso wo ho enti on the abontin dware ya no ope menua ba wo pa abontin dware ye hwe yie na wan hwe ya obi be ware wo sane be ma bia chi enie nan no eno ne de ende ye risky enti mo hwa de bi obi a owo spiritual marriage no ho se wan hwe ya all the time wa wo be kwa akofa saa ba no de ato ho so no esei wade first no na me woska na me ye me bibi e koso enso me kofa saa ba ya we ya nyai pen masturbator abaya bi betena ha ono no de pen we bi o ene o de masturbate o de pen no de wo sebe ne ho se wo ye bema na se usika ye oteke fam compound ha nyina akora ma abaya na num ewo afidie ya so se ono tena abosome miensa na se usika no ekoso atena wo nchen a na enye ono na wa befa ne mpena ne ho fe enti saade no eye enianan kura dodo sene yen nipa yi o de asem wo ya amekan o wo na na bi a ya abusa na na bi onum ye enianan dodo esene sebe yen nipa yi enti ono na de a wafa wo na wo ne be ko ho challenge ene ye wa wo be hunu esi enti first na koye okofa asa ba ye nya bad luck no ye o na emum de onnim setene so nano na e ha no ne bi ha no eno na eyo wuja again na wehu ana wasan ate asim nya be ye bi na again de wo de ware no ne di nachi no e ware ana e di nachi enti ebi no abontie adware basa ya munhwe ne yie memma kwada sua saade we ye ta ye enkanka ni nkronketuam na obehu kwabrane ye obedi ameyira ka kire nse mpacho me pacho obei ye ohuna meyire ebitumi ko to the step say oyini bottom sika de ma akwada no ada ye meyire maame menso so saade de so menso so saade ne so ma oba no enso so saade ne so mfa ma oba no akwada ni so ka kire papa mesrao wedi osa onye oyire mani hu se onye oyire asem nibi na meka no wedi osa onye oyire enya bufuo so odom wedi osa onye oyire ebitumi ko step further oyisika I have me yire nti ene onye oyire ene de unko okunu ho nko jisika they do it onye oyire obatan enso so saa de ne so masa anyo saa
ebi won nkyerase nyeni menkase ni nyina na ye bone mesrew menkase ni nyina na ye bone nanso prevention is better than cure. You to prevent is better than a cure. Enti prevent ansana ajo menkase ni nyina na ye bone enti yenhye saade ni ye ya mo ase exposing your own amoase to the whole wide world. Obi kura ti abrosan so na wonhwe na re hosem ba bia wote no korodo wo ho nipa nyina twam ho no obe hangia me hu se o G string o de indomie so ye pant indomie pant ni bi wo ho a ye frɛ ni indomie agya kwa me bisa no onim na me dia se wa onim dada aha indomie G string music hey it's big music is so yes music now you want me cancel here let me say want me cancel fataro ka ho hey enti say where you back afrim ebi so kura ba no say bro more than 8 different names say was asia o adu asia o no so go let you o eja kwa me na me say me ko excursion o aduma no mra o ko hwe wani so ade window shopping okay go na ma bisa na o mo study okay very good enti afei na won so window shop to the general public show what they hanga yi bia ba be si sampomanimu enti obi a wo twam bia ehwe eno ye baako mienu ba bia wote ahoma esafie ho okwa compound house mo ashtown mo ne krofro mo ne bantama asema make de oba ade oyawe na nsen na se bia unya obi a ubewudi wachi agya ne yie a obeka se da bi mfimfini ha de mamo mfa ahoma nsensan mo besa ahoma ebia mo modade na munyinkọ ni nchemu sei ana nachi na mo hatabo ne oma wo enso nkane no de ne ye ne se pillar to pillar ne de ahoma san mu eto de bi a etwa fie ni mu eno so na maami abaya wona owo indomie de wo G string de any music enti wo display amani pe hunu se efewo eye fe de efe eye emenipa na pampam ana wo mpeja sebe wa moase nkosoro mfaase eno ye baako hata wabra onkata so hata wabra obe kata so lazy die mu hata adie senso so nkete nti udi lazy kata so a kata kama ana sebe sapo kra ye di dware yi edane nkantan ewo ho eden sebe obi betumi agina so de aye wade kakra mekanie enkaviem wa hwea we de meka mekwa akuti obi na so e de asem beba timenkabio sayeye sa hweye wei as maya ewo ye ne aye ho a eboa yen beach onua menemisa story wa hwa manesi na nso de tu hufu bi eni efutu nsem a eye nana kwobia na senior bema kwobia asante e de tu dwe wo de tu hufu bi wo de atu kotu dwem na wo de bobo branso ene memo isi an meba wa ebi mo ma ba ndo mo na bis no e de domo sisi echi no mo paint si e de dawo no ma tuo to ni sa de ade no sisi an nyema ekoso wiase no odofo wunni ni obefi se bia bibi ni wiase bibi owiase mu pa ye nim sie ma medie se boni bi no okoye won mo fabre na bia won kai se eye denyo obi ennim na de sa wo hawo abane so ne wiase mu nso na busu bi wo ho a wo fifi no fefe no na omonso wa haban no omo tete ahaban no inte bedru baabi no na afọ ahaban krampo eni eduane hu bio na ba beka eduane nko na so na afọ start ewu tie nua bei ya so mo muwa no munya baby onya baby enko na onde ne ho yie pa esan se uteni age kwa na ohwe ni pedua na basa kwa so nsa to mo se o ye young
oye young pa oye young na me fa we mfa tu ye ho fo so ye tie no ne de tufo ne de tu ye ankase ye ho so fo ne de tu ye man so fo obu ho a ye o dress no sa na o dress ne ba o dress na hwini ateta o sa na o dress ne ba enso dress a dress simple sebi a oba so dress na no dress ne simple e ma na hwini e ma ne baby nko gugu ho na be hu na akra wa shatade na na furu su nyina aguo emfa kwam nye no na kyerese akra no wa shatade na se nye no na kyerese wa dress no ama na si debi tmonfa we fantu mu fo pa me de mbasia me dia ne kwam bless bakra